Ebusia majo bedem baba am watna se am wajo aba eto echa fa dwumede isu eto echa fa aye dwumede aye mayimu obi age atum se eho enene yesu amamre ene amane ne ye dia boy bra se ne be ya uduru ba bia na obi abehunu se pa so oye Ghana ni ba miam di dwumede hu chan mi din ede Asi Bodua enen so de miko ni ye kire se na na hema bi efie ena meritu na esime me ono ankasa abo ni din wa kire de woye wachire dwuma wodi ewa himfie na ne dibre a wo ye nso akonwa kora wote so ne nyina obekire na afi odi afoto kakra to aso de amaye frafoforo ka ho ne nyina yensu amamre ene amane se na bia ko bia obedan so se Ghana ni ba me mana na akwa aba ne edi nkomo no agyehye so nana facho akwa aba ya odisi eba ya ade na Semina me wo nti na wo so mo yo wadaroma dwumede isu eye to echafa eno ane sankofa anase bunkompon na yesua amamre ene amane se na mdetu wanimu eye oda ogi ya no yesi yemra ne besua bi no wadaroma to anum to na bo wudin de woye wudibre ewo manhia enwoma nnwuma hodo a wudi ni nyina no wadaroma fato ho maye yo mema matiefo ne ahwefo nyina atenase montrase na monhwe na montie bi yefre midide osofo nana Opamago Birago Dansowaa midi makonwa wo Egyuaase ahemfie se Juanetua Henmaa otumfo nso asan abobe abaso ama me dibia kese pa se asantimamu ha nyina emantie ene maba menkyerɛkyerɛ wo mu amanne ne amamre ne asetena ene daachi nsɛm a sɛ yɛni hɔ a wo mu beso mu amaye nyina nti meka meyɛ otumfo ambassador for emantie ene maba otumfo ambassador for the program for the youth ehu asɛm ena meka yo me ko asofudie kakra de kire se enne mante ne maba aba ya si egina nyame asem so ene etu omofo nti mahimanie na chi nyina no me sa kosua asofudie kakra ka ho se ne be ya be gina nyame asem so na me ne wo makasa ana we dem di twom kakra we be ka se obi a ubọ mpaye manananom anase ugu nsama nananom na yetwadwan ni ade nyina kwesidae so a eyedan na otimi ye asofudie e ma ne yeye yo me pesa me ma amanfo ne etiefo nyina atese Ghana ha ya mamre no ba kokura ni ho ya abosonsom ni nyina ye nyamesom pesa kwesidae ohini bi ene na tran kwanwa nyina atenase aya mamre kwanwa fie so nyina awie atenase ne edi asem ensem ade ekuromu abusuam ne adi ne ade asomdwe atoto yie na yedidi abom ya seresere ni gem ofre we abosonsom dia enti abosum samuda ya ye kwa sori ye ka asomdwe ho asem ye wa ahemfie so a ye ka asomdwe ho asem nti asori ne ahemfie ni nyina ya ade koro wadaruma medasipa ni nchiremu ya na obi nti ase obi frame ya nti we na ekosisen nti ene a menya na namu ya na wachiremu ide na chese ne kwan so ano na book ya wuchiro yi adwene ben ne ba wutirim anase susuye ben ana obi kra na hye wo se twiro anase bibisa book yi emfie bebre atwam ana nyankopon de to makoma so se mentro sa enwuma no dede from teen to adulthood a guide asekire ne se efi emantibrem edikosi mpanyiyem akwanya ese nipa efa so edi trase asetra pa ebeso nyankopon ne nipa ni eno ono nyankopon ne de to makoma so se mentro mfiti ase no na me hu enso nyankopon gira me kon so ema metro enwuma yi ti enwuma yi amatro yi se obi a ne sabeka bibe hu se ade no ankasa na mfimi a metri efisro se ne a bible mu niam bi wo ho nipa tro na ne yi anso nyankopon otimi hye nipa ema ye tro enema na ma me de tro book na ndam sa book yi amatro yi so otumfo nsa ka bi enti wo kenkan ye no wo se da bi
ensem wo book yi mu de esese me mrantie ne maba nyina wa asantebo mu a owie na osade Ghana nyina aka ho sese obia eti nsem a ewo mu nti sa na ya book no soso nyame nam na nwanwa kwa so ma me tro ese na ebe ya e de betete enchirima na daachi ye ni wa mpanifo ye kotoa ye nananu a yetimi aka akira omo se nkola ne de ye gya wo mo achigirapa ye gya wo mo yie efise ya tete wo mo yie na ne ya dase ne wonwuma pa wanya so de amanyame na watwiro krata de ato ho ama ye nyina so ye betimi esua wadaroma ubedi wakonwe mfie dodo seni madi mfie duonu wakonwe so a me ko na duonu ba ko mu na mawure mfie duonu na madi wo makonwe so bacha o se we ye Juanetua Henmaa ma otumfo ofa Egyuaase akonwa no eye otumfo ofa na akonwa Egyuaase nti otumfo ofa no ono na medi ni Juanetua Henmaa adaroma se kasa Juanetua Henmaa asechire ne sei yo Juanetua Henmaa no ugina ho ma mfrimfri ma ohene ene edom na ewo okurom amamba no etede bia na obi anya asem bia opeso de ko ohene wo na se bia wo obi adi nanim nturu abesra na na mesra obi Juanetua me enko ohene ho na koka ma asem ma me etede bia na obi anya amane ekọ ohene nim a enye kura tinu obedwane ato amesra manya asem wo ohene wo me enko na me fa me Juanetua emfa wo so enti ye gina ho ohene no so esa so ono an wo yi Juanetua nti wo ko ya asem bia wo beka bia wonam onyankopon hu mo bro so na wono so atie na so pam odaroma Egyuaase ehimfasa eda he Egyuaase krono aniwa pa asechire ne se University of Kwame Nkrumah University of Ghana wo Kumasi ha technology University of KUST no Nkrumah University wo Egyuaase for ya sase so wo se nkro ne bi ekeka ho na university do also but ye hwebu pa dia Egyuaase pa na ye tinti maya ye no omote sukufo no kra bi tete ya sase so omote a omofi a eco school nti Egyuaase de ye kuro na ndi wa pa uyi Egyuaase a University Kwame Nkrumah University of Science and Technology no na ni ba ko achia uyi pena ye se febuegu ebusia meka o se amuzu herbal center si a woni bebi ankane no woni biem we free club 600 waterfall abatafo nhia so enti wo fa number na egu afide nim na wo frɛ na de enkane na akoye wo biara na wo frɛ na obeche bi fofo na ho nso so de ode abafu mfidie ena ode abegu ho ena ode hwe nipa widiem yare biara asuma ewo mu no obetimi abo ama wasipi na wasita na nemrei wo yare a kombedu no abusia mekwaje maboa fo ngrato me ba ye beto aso eba mema hwe mudia Dr. Amuzu ye na Africa he nyina yaji ya tums oba ya hwe honom a ye sanyare wa bebre na yare wa ya Ghana fo aji ya tuma atre Africa he nyina ye mema hu yade na esa turo na afre ye penis doctor enti bema bi a o temi a de kan so owo weak erection no bema no sori a emunye dene odi ko banasi ya na adwo de esa ko no early ejaculation se uni oba ko impaswa enche no ho asane wo obu a na bema se bi afon aikituwa bi obi de so atwe akom na enam enyini nti prostate abesuye ebe obi ehweme wanya prostate wakoye process adwiri ye free honom menne ne bema na mpeja bium wo low sperm count wo sperm se bi ni mukura ni nyina oba Dr. Amuzu ebe buawo yaso ne wo Kumasi Tafu Club 600 Accra Achimota Christian Village Ashama Lebanon second step Kaswa Amman from Iron City Obesunyani e area 3 Imorotu na Bronsanum Techiman ye wo Zongu Takwade ye wo Esipon Sports Stadium Junction ho ye adwuma from Monday to Monday dey be adwuma anopa nonson ye adwuma ko fanyumre lumnifa
Ebusia masamu akwa bia mu me sam da wasame kwaje nkrato no nya abosra tweme na ofra afoforo kan ho na munyina nso mukọ YouTube na mukọ share Simpic TV na mushare samre ya to enkomo no so mene nana Opamago Birago Dansowaa wono eno ya Juanetua Henmaa ema Egyuaase ahemfie gi akonwa ene nyina yensua amamra ne amane ewo akonwa no ho wotena asomfie do seni edwuma ben ene ewo akonwa no tena se ne yensua de odaro manana sese achire ye Juanetua Henmaa sadie na wadaruma Juanetua Henmaa eda mabusua mu anase ye hwe modimbo a na ye de amawo yo baby nkrobia na se obrempon bia wotumi a waje afi asante hene ho de ye ne nkonwa nti obi wo ho a na omode bo so ani wo kuro no mu a ohene ni tibi bo akonwa bi ope bia de mawo nti Juanetua no ebi wo ho a eye emode bo ene ye hwe wo mode bo a ne abo amawo ene wonu mo nyam ne sa wo se ne unyansa ene de bo mawo ne se ne awo ni nipa edi nkita ho wo do a wo de do nipa ne ade obi ansore mfa na asem bia nkoja obi akeke enti ebi wo ho a edabusua no na edabusua no Juanetua wu a yetimi punu akodwa no ebi nso wo ho a wo bode bo na ohene ope wasem owu mode bo na ode amawo odaruma obetena akonwa esi ana ansa wo bedi akonwa yi die ne na wo hwe a wo ye nti a ema Egyuaase hene etimi ball Juanetua Henmaa oh ne man de bebre fi se me ankasa ne me hu se Nyankopon obọ me no me ba no de akyede bebre ka me ho ye beka se talent ana se nimdie bebre enti ohene ne menua no ti wo hwe me se ne ya me nimdie sitie me ti school Apple Seed Catering School me yen koda tete koda bebro ahanso na egu Ghana mayimu a omo ye adwuma ebinum bebre sisi adan atoto omo cars ne ade enya asem keto Apple Seed Catering and Cake Decoration School na say manyini abo abrewa nti say ma tenase nanso na wontena asesa o fise nioma oguso a wo ye no krata ekra wa chro ne modimbo a enam so otumfo kra di you ambassador for youth of Ashanti ne kra na nya asem ketwa enti yenkwa no so adaroma etiena wo ye ya etimi ma otumfo etimi boss a abodi ne de ma wo medical ka se enwuma na metro ye no masofo mpanyimfo bi edwene ho se nwoma no nimdie wo mpa nti ye parcel nwoma no ye bua be ye du ano ene ye chichire ye na ye kwa ahemfi akoma otumfo afinsi apa ene ye kwa no soso no esa se na school a me ye cake ene ne emanti me ye cake fe na me yi otumfo emfoni to so ena me fa nkoda ekire wo mo anwensem na nkoda mienu ko gira ho enwene nsem ima otumfo se na ni nyina oti wono no ohwe ne ekoso nyina enti wo chia me no so wo ya ade o enti ne ekeka ho de enye ha na meka akokọ ntu bedwam enti eda yekọ ahemfie se yekoda na se se na osi agi okura me nsem sei ena odi dwumadie hye mensa na wakenkan enwoma no ehu niema ewom ene pe be wom ebeboa enchirima na daachi onu ase oda wona nti wo pedibia okwa ni mpanyimfo benya baabia ma na tena ehu se wachi no wo ye ne kama nti yen awofo ene ya chichafo ene asofo ene ahwefo ese yesua otumfo edwumadie ni nyina ye de ho jim se ne be ya emantie ne maba ye sori a ya ye ho ti se so mu fie brochire ne ba ye o so mu free Saudi Arabia ne ba ye o so mu fi ne ba ye o wo mu esuba ne wo mu ne ye nyina ense Ghana fo ene ma wo mu ye otumfo se fun so no wo mu ye ense hunu ene ne ma mfata
otumfo se oda onna esa mantie ne maba ne enti ya asede se me no mienu nyina owofo osofo papa kramo ye nyina ye nkamo na ye ne otumfo nya adwen na ye ntumi enkasa nkyere ye mei enye ohye so ahobrase kwan so odo so Yesu se enkola no kra mo kasa kyere wo mo a mo kasa kyere wo mo odo so na ye di nimdie no tete amamre no ye di ahyehye wo mu tete asoye sankofa no ye sankofa na sankofa nso ye nchi Odaruma ye frisi ye disa abodin ma wo ahemfie no die no wa yesese oh ye ode ma me no anche bia na covid ne baaye enti ye kom enti covid itwa mu yi a o hia ye no ana o ka kire ye se adwuma nda so da na koma so pa o pese ono a kire ye ne a ye nye na ye nso ya ka ne ye pese ye anche bia na otu kwan ko enresi abrochire ekosi Kinshasa ohina obaye enti na chidon so ye nwuma asori bi wo ho a no ma freme o ma ti dwuma otumfo se minim no ma freme Roma for freme Assemblies of God Methodist bebia emponkramofo so imam for no me no mo nam ye adwuma no se na ye se pepepe Odaruma Egyuaase afasha soronko bi wo ha ye di ana oh Egyuaase de akwaside ene ye ayedi kwasi de bia ehia etede bi nso na ohene pese ofre nipa nyina se ye bronyo se ye Easter o otimi bode wuru na se afashe party se odwura ni ohum ni ade ne de ye Kumasi Asante ha ye dwura nyina ye di wa otumfo ahemfie aha but ohene no pese oni ye kasa de a otimi to nsafe no abodwa data na ye nyina akosia no ne yakasa mehene minu ya be ma ye frɛ no nana opoku agema bawua nsafo otoso me nsa otumfo ne wofa no otumfo wofa no yo nam das pa wa kire ne ma bebre na agusu a wo kire ye hwe se adwuma titiru ban ena wo Egyuaase ha ye Egyuaase ha de esan sukufo na ete he nti adwuma wo ha pa nkofo biebie stores se na be ya nkwala ne bibie ehia wo mu bia ombenya ato ebinum no aduane efia nopa kosi anwumre efise nkwala no mu atukwa efia chirichiri abado ebi kura efi Nigeria aba he na owo da se ne nkonko ne ade nkukunkaka wo de be aduane enti bebre no anwa aduane no ekoto aduane ayado ada de na asakwa besi we school ya wuti ye yo ade na asa da ho a wa mama no so eno aduane sa ade man pro kroyi mu de eno ana asabi o mpa aduasa nkoda ya wo mo aba hohobia enso wo mo ba na ya je wo mo aye kuroma ebi no tena ha mfie 9 ebi tena ha mfie 9 wo mo ye wo mo masters ebi kura baba ya ye wo mo doctorate ewo Kwame Nkrumah suapo yi mu enti ha de ye je ahome kura munni ahome je ebusia me kwaje maboafo nkrato aba me ba ye beto aso eba mema hwemu dia Dr. Amuzu ye na Africa ha nyina yaji ya atum oba ya hye honom a ye sanyare wa bebre na yare wa ya Ghana fo aji ya atum atre Africa ha nyina ye mema hu yade na esa turo na afre yen penis doctor enti bema bi a otemi a de kan so owo weak erection no bema no sori a emunye dene odi ko banase ya na adwo de esa ko no early ejaculation se uni oba ko impaswa enche no ho asane wo obu a na bema se bi afon aikituwa bi obi de so atwe akom na enam enyini nti prostate abesuye ebe obi ehweme wanya prostate wakoye process adwiri eye firi honom menne ne bema na mpeja biom wo low sperm count wo sperm se bi ni mukura ni nyina oba Dr. Amuzu ebe buawo yaso ne wo Kumasi Tafu Club 600 Accra Achimota Christian Village Ashama Lebanon second step Kaswa Amanfrom Iron City Obesunyani area 3 Imorotu na Bronsanum Techiman yewo Zongu Takwade yewo Esipon
Sports Stadium Junction ho. Ye adwuma from Monday to Monday. Dey be adwuma. Anopa no nson. Ye adwuma ko panyumre dum nifa. Akwa babiemu na nabrago agina konya ye to ankomo no so frafo ka ho. Na no adaruma krata ye a wachiri. Ehimfa na ebenya biato. Krata yi de nia me hu ye ne sesei enkwada no atrotro enema gu omu fun so na anokra na aban ka ho asem se nkwala ne mpe akenkan enti ebi a ekọ kasa wo dwumadie bi ase a mehia mantie ne maba asori program ana ba bi obi afre me se na be kasa na me de book ni bi akọ me kasa wie na me ka book no ho asem wo mu hu se ne a tumi ewo mu a na ne o ma beto enti me mfa nkogu bookshop udi be kwa kogu hoi ne to ne be basa me di bi nso ma Minister for Education no sanka wo hwem na nka be ya Ghana schools nyina yanyema wo na nso ntimi mfa mu aye pa bia ebeba free say literature say ye kinkan ngrata bit say me kan mre bi ye kan things fall apart Nigeria for bi na chiro buka ntine say ye de Ghana de ni bi nsampa wo mu say e de ba msusu say ya sempa pa nti enche obema say krama san chiro enwoma ne baako no yeah from teen to adulthood into proper homemaking sani ebe ya u fitra mantie de maba no u tifia wa ware ebu be ye u fie asiesie oniemasie waduane no a enyina matro no sa enwumanum na nyamfa menya sika mfa nko printing enti e twan wurade na oba na obe boaye na aside edon so abeka we no so anu adaruma ye be sori dimedi wonfa afutu sembi into home aye kakra yo esi nana asamba ko a ewo me book yi mu a mahu se hia o man nyina me throw topic no be careful or be mindful of our resources. Be mindful of our resources. Resources, you can resources a kire enema pa otumfo nyankopon e de adom adasama wasase so. Ebi ne ensuo yenya awia yenya mframa yenya nimdie fi nipa ho resources human resources ene niema pi esese ye me yani ku se ensu a nyankopon abobo ensubonten atoto omamu amayen enkronkro ye num nsuo yi enne ensuo nyina asei adentia yesi bibi di galamse ene ye 2 gold ene ye huru gold wo nsuo ama ebinum wa ho kirebu pa ayo oman no dadwen aban dadwen asori dadwen o ahemfo dadwen enti ye boye ho modern na enema pa nyankopon de adum ye wasase so ode ebedua asase enye obi ade ode cheye enso ye sei no ye twamu nua nyina ansa na fe na adwene na basa nua na ye twa no ye nua bi hyemu aban so ede ne ho agimu a oye enti no sese ne ye hu se galamse ya ye ka ho asem edi sunsan so boni bebre ebre o man na nipa kakra no a omukotu ye no enya gold no di ahye o mubotom na dodo no anso a enum nsuo bre etu nyinsen gu nsubone no ebi nso o ho ankola ye bewo o mo ma o madwen sei nsuo no ya sei no nti ma ankola eye basa o de ne kan wa nye yie yesi o ye nsuo ba enti ye besre buku yi yesi ma wani na ho ewo adom niema nyankopɔ de adom ye ensuo awia emframa obi wo ho a ne kaato wisie pa tum no de kɔ na nipa ehome na ekoye ye ahrewam nyina mayare enti be mindful of our resources na wokrata fa eduasia nkono odofo
But modern power frame a crown and a pebuki be a moato. And to my neighbor and son yet, Michelle was a no boy yet. A juma very bending your mare walk out tell you more. A boy night a day turn, just say, a young home can utter bedtime, or baby, or man crack or that, with me quite an hour monche, and I walk kind children, free say, no, a teacher of 1 year school, moon your many answer some poor, I don't crane when a teacher in India treachery, and to my own son can crack baby, who bet him there bedtime stories, here quadano, now all kind my own ma, and in now the moon some air church from my dear crack. Nana Opamago Birago Dansowaa or no so and what they crate a buy. And then watch a baby, and actually and Sempi, Mrs. Saudi, what did you pass a wa or her media would be bra now call baby our dancer. I see, Mamma Kakran Kamu at the Chese, a war book ye, and ne ya Asante for, and I say Ghana for you now, your crum casa. Yem Pessi a can, am I a ma? No more shia. Akoda wa wo no na wo ka brofo kire no na yensusu ya nya brofo na wo be den na wo de brofo kasa a kire wa mamre na wo ka kire obi a onte brofo se onyankopo twedi ampo totrobo nsu obo wia atoko afre nyankopo aye boafo sai na abeka no brofo yesre atiefo Mumo modi ama ye ninye yenya ye kasa. Nano me de akoda bi koye interview Opimso FM. Ofi America ne bae. Wanyini no adi beye 16 years. Oka santete se ye wo no. Oka santete se ne ote Ghana. No so mu fie ne maame ne papa kire wo mu twi. Ye te Ghana ha. Ye se ye nka twi. Emfa nkire ye ma. Yes, I brought you and said Dante and the year. And then, you know. Oh, you know. Into yesterday, Minama who brass yes so. As Ghana for a brofune dear. Yes, but ye ma, ye nim koya ya casano. Now, but to school be near dress speak English. No vernacular. Aye, a day. Ye casana ni wana. O tum for so stray. Sebeya cry. A sorry ye ni ade nyina yenka twi kire se ba bia wo bedu na ehu hia na hia so be kan brofo de a na wa kan brofo but ye nkola no wo mo de twi ye nsohwe wo mo de nkran kasa ye nsohwe language ewo school curriculum so enti wo mo modern a na awofo no ye mfantete ye ma ewo fie twi anase wo ye esiremuni adagomba ni a kan kurum kasa kire oba no won fa hu amamre na ono so atimi ediso eno so ewo buku abusia ochiame anim osenana wasumwa na wote sene wo bo ade ama ye besan yato adwumade no so ode sheba Asi Bodua makraw eba mema hwemu dia Dr. Amuzu ye na Africa ha nyina yaji ya atum oba ya hwe honom a ye sanyare wa bebre na yare wa ya Ghana fo aji ya atum atre Africa ha nyina ye mema hu yade na esa turo na afre ye penis doctor enti bema bi a otemi a ye kan so owo weak erection no bema na sori a emunye dene odi ko banase ya na adwo the essence kono early ejaculation se uni oba kwa impaswa enche no ho asane wo obu a na be ma se bi afon aikituwa bi obi de so atwe akom na enam enyini nti prostate abesuye ebe obi ehweme wanya prostate wakoye process adwiri eye firi honom menne ne be ma na mpeja bium wo low sperm count wo sperm se bi ni mukura ni nyina oba Dr. Amuzu ebe buawo yaso ne wo Kumasi Tafu Club 600 Accra, Achimota Christian Village. Ashama, Lebanon, second step. Kaswa, a man from Iron City. Obe Sunyani, area 3. Imorotu Nabron Sainum. Techimai, Yewo Zongu. Takwade, Yewo Esipong Sports Stadium Junction. Yejuma from Monday to Monday. Debi Yejuma. Anopa non song. Yejuma kope nyumre, lumnipa.